afei de otoso emienu a ye friend se Ɔbra Yɛ Bɔna agi sika no ohwe ni di no ho ka se abrabo de anya mresa ni nyina ni atwans ni nyina so benye sika e se minya sika na abrabo no wana no enti wodi sika na kora e de ma no ekowura eye chachatuo mu o hyaase no mu no okwa no wadi bi na bi nso adi no na wadi bi na bi nso adi no ode ne saa de saa afei na ni ba no ho so no na boto na se yasa afei wotana se dwen se e baba ka kire se abrabo Yɛ Bɔna no pa se dia no pa de atwam sika no yasa na so ka sem bi se metima Bɔna wia na ne de mebre enya hwe mebre kora mehya ase na afiri ho abo akọ afei Ɔbra Yɛ Bɔna e de kɔbɔ adwuma wo sutaw no de kɔbɔ wo sutaw ene okangra ho ade kia oyɛ carpenter ade kia oyɛ bricha ade kia oyɛ ya ade ye adwuma biye ne horuma Ɔbra Yɛ Bɔna enye biye nti nkrofo tu ni din foforo se jack of all trade oyɛ adwuma biye bi nanso so onya hwe Ɔbra Yɛ Bɔna de tutobidie entimi anhwe ne mayie anfo man kosuku anwie wantimi ansi dan wantimi anye hwe na emom tutobidie de ototo saa ekopum se duru bebi owo ebe fa no e de no koya